Jesus. Swadienio, anyway, Makuma Swadienio, Makuma Swadie, Makuma Swadie, Makuma Swadienio, Makuma Swadie, Makuma Swadienio, Makuma Swadie, Makuma Swadie, Makuma Swadie, Makuma Swadie, Mama did it so it's me sir Radinisa Mama Minga Oyani Nama Papa Sastratia and you know Macasana anymore and you know yet in the Babel sign oh yet in the Babel sign oh yet in the Babel sign was our Christo Sui when the Makuma Swadi and we're ready to Ebrano aso ebra yina ye twen atiefo nyina ahwefo nyina ye twen no adu se nyame akoa ye Awurade asoma no awiye mremu se onfa hintasem emre Nyankopon ma ewo sompa TV ene sompa radio across Ghana ebra naso nyame tifo ewo ha Bishop Abeseki Kwakwon ebre die ye jai fro na ma Sir, you are the Yasuman so family in the day, on family in the day. Papa, you are Papa. You want Shramupi. Amen. One more Shamia Mutiame. You don't tune for your coupon assay. Sir, another so they are called the Yapa. They are friend or take care more, they are friend of upon a Juma, the Owofie, the Otenem Paso. The Enaya Canasa and the Monyam can Radea. And now no pay a free and no pacosia numrei, one bomb in no hobby. Yes, your dear Radia say. A dumbrasa, yet you or two phonia and copon sama, or the bow Nivia say. Tressam say one cretina, some and yet Bibiara or no young copon or your year. Now what tree in heading Yamia some Abramo Ewo, Casafidia is so, and then Aviafonia Tiefo. And our training and some of the brush of phone yet your phone and say, and he found a Yanamonia coupon of walk. Or how near Mania, a Benedie, and soon near with a war at Dawson. And no beat Jenny, Obi charge, Obi Shame, Obi charge, and now Obi the baby had grown and need a swassa. Ye be sassa on your coupon or him fan. Now, China, in summer, I had the bread a tear for the set. Say, you're quite your own young coupon summer. On your coupon so pretty, yes, no matter how near a bias. Yes, Lord. Into Enura is Tiena Mia summer. On your coupon, I can't say. Say, Baba say, yet Trana Sassi so. Yes, I so not some not dear. Young fine Juma. Now you buy the young cassa, your padia, or how near mania, or no young coupon, or the beverage. Yes. Another insult so. Yamia summer, and I made the bra as your phony a tearful. Obe Shame also on your bonnet. Also, why a bonnet when no was such a. And so near how no, a Dawson. And as summer made the bread to your phone said. Bonia ye janomo ye
bɔne a yɛbusua yɛ a ɛde ho sunsuasoɔ ɛbrɛ abusua ne nyinaa ɛnɛ ho asɛm ɛna me ne ahwɛfoɔ ne etiefoɔ ɛkyɛ ɛno nti yɛbɛbie yɛ twerɛsɛm no akɔ kwadwom etinum yi mu baako kɔsi nson mepɛ sɛ ɔyɛ kom na wotie nyame asɛm a ɛna nwummerɛ yi mɛde brɛ wi kwadwom etinum hyehyɛm baako kɔsi nson no ɔse awurade kae de aba yɛn soɔ tie o ɔse awurade kae de aba yɛn soɔ hunu yɛ ahohora yɛn agyapade adane ahohoɔ yɛn agyapade nneɛma a yɛayɛ nyinaa ɛsɛe berɛ a wobrɛ yɛ papa no mo brɛ yɛ nyinaa investment nyinaa ɛfirɛ mu nsa yɛn afie ayɛ ananafoɔ deɛ yɛadane dane nwisia ne nyanka yɛn nananom ɛte sɛ kunafoɔ nsu a yɛnom yɛtua ka yɛn nyinaa nso ɔtɔn ma yɛn okura yɛn kɔn akyi ɛka yɛn kɔ yɛbrɛ ɔma yɛnya ahomeyɛ yɛde yɛn ho ma Misraim ne Assyria na yɛnya aduane adi amen yɛn agyanom ayɛ bɔne ɔse yɛn agyanom otie ɛnyɛ ɔno ɛna wayɛ bɔne obi hwɛ me obi tie me ɔse onim baabi a ɔhaw na ɔnam mu no efiri baabi bi a ateteɛ na ɔnam mu no kɔda nna no wabɔ mpa yɛ bia wayɛ adwuma bia deɛ ɔbɛyɛ bia ɛnyɛ yie obi yare wakɔ hospital medical doctor ayɛ no scan ahodoɔ ɔse yɛ ɔnyare anso so obi hwɛ me woda wo nna obi wura ne dɛm a ɔntimi nna nti ɔse bɔne bɛ mpo ɛna mayɛ ɛno ɛna twerɛsɛm no nyankopɔn asɛm sɛ yɛagyanom ayɛ bɔne wɔ papa no mo wabusua a wofiri mu ɔmo ayɛ bɔne nanso odi hɔ na yɛn na yɛso wɔ na mumu na amumuyɔ no ɔmo yɔɔyɛ no menu mmienu ɛna yɛso a aba yɛ so nti na anadwen na bibi ɔhwɛ me a wotie mi frɛ bia mibisa wo sɛ abusua bɛn mu na wofire abusua bɛn mu ɛna yɛwo wotoyɛ na wonim abusua no ho asɛm deɛ na abusua no yɔɔyɛ abusua no ɔde nyame asɛm na ɛnante anaasɛ abusua no ɛyɛ akyiwade a etia nyankopɔn ɛnɛ ɛno ne anwumere asɛm bisa a mibisa wo bisa ɛnɛ abusua bi ase ɛhye ɛnɛ ɔhaw atɔ abusua bi mu abusua bi ehu deɛ ɔnyɛ abusua bi wowɔ twetwɛnɛ ɔwadane adane afa wɔn ankasa wakwan so ohu deɛ ɔnyɛ ɛnɛ obi tie me obi hwɛ me abusua no wɔ sika paa aso yareɛ abusua no abɔ mmɔden akokɔ sukuu akɛseɛ anya adwuma akɛseɛ anso petuwu ahodoɔ kɔ so abusua no ase hye ɛno nso so ɔmo sɛ ɔmo nyɛ bɔne bia ɛha na asɛm no wɔ ɛha na ahintasɛm no wɔ ɔse abusua no wɔagyanom bɔne a ɔmo yɔɔyɛ no ɛno na aba wo soɔ obi hwɛ me obi tie me abusua a wɔafiri mu no ɔmo ayɛ nipa bi ayakayakadeɛ asisi nipa bi obi ba awareɛ wɔ abusua no mu ɔba no ɔne ne kunu abɛbɔ bra ayɛ agyapadeɛ bɛrima no wu yɛ abusua no atena se hwɛ agyapadeɛ akɛse ɔmo ayɛyɛ no yɛse yɛmpam ɔbaa kunani no ɛne ne mma no ɛne abusua no agye agyapadeɛ nyinaa ɔhɔhoɔ bi aba wo kurom aba wo fie aba wo nnwuma mu wabɛsom wabɛyɛ agyapadeɛ ɛnam sɛ ɔyɛ ɔhɔhoɔ no nti no hwɛ kwan a wabusua ɛde nipa no ɛfaa so ebu ɔkora yɛtumi mma bi awuduro ekum bi yɛ nananom bi di ewu kum nipa sɛ na ɛbɛyɛ a yɛbɛgya nipa no hɔ agyapadeɛ na woyɛ no yɛbɛ ahintabea woyɛ no kokoa mu o aso nyame ɔyɛ ahutahunu nyame ɔho mmaa nyinaa deɛ woyɛ ɔyɛ ne nyinaa no onyame ehu enti ɔhawa eba abusua bi so a menu mienu yakɔ wo ya atum ya bɔ mmɔden abɔ bra anso yɛtumi ka sɛ abusua we die nsanomfo asefoɔ abusua we die wɔasugyadiefo asefoɔ ɔmo ho ɔfɛ anso so ɔmo nya awareɛ abusua we die oboni asefoɔ ɔmo pɛ awo kora na ɔmo brɛ abusua we die ɛmo mmaa abusua wo die emo mranteɛ enye yie ɔhaw ebi da wɔn so enye ni nyinaa na sɛnea nnora me no chen awurade asɛm enye ni nyinaa na yɛboro nsam o na emom
eya ya janom e form so bi omo yoye ebusua na ufiri mu no wona nananum die na omo yoye ebi kunkum apemfo ebi kunkum amafo je wona japade efiri wonsem ebi pam nipa ewiakete so ye hoho ye pam no ye nyimfre ne nsem se na ye jafta no e wo tweresem no saa na ye mu bebere ye busua aye na tweresem no aka to ho na wase wo obeye saa de ni bia no na nipa no su egu abusua no so osu gum so a Nyankopon na kasa ka ohawa ode bere abusua no enti mayentie Onyankopon asem e wo Mose nwuma etoso mienu eye Exodus chapter 22 yen kan from chapter verse 21 to 24 no o de wa wo hwe me no wa na ekasa yo wa wo hwe me no wa wo tie me no wa wo de hwe me tie nyame asem wo Bible abie sa Bible nkuta wo bebe bi a wo tie na wo de hwe me no nya ne onua frobi na obeso frobi fro baby fro kubi ka kire ne se onyame akoa no nyame asoma no sompa no ode ahinta asem bi ba na yemfa ntoto ya asem no ho ne anhwa se enya saa de ni bi na ekoso ewo ye fie ho no ye busua no mu ana ye ntie nyame asem Mose nwe to so ye tie aduonu mienu chiche mu aduonu ba akokosi aduonu nan na ohoho de tie o e monetary modern o se ohoho e de e monetary modern enso enhye ne so o se enhye ne so enti mebisa o se wabusua na ofiri mu no kwan ben so na mode ahoho e fa so kwan ben so na mo ne ahoho tanaye mo agya no kwan ben no mo ye ahoho efri se mo so makoya ahoho misima so Nyankopon me kasa kire nyame manyina medical ka kire se nyame manti na me bae enti nyame ma wo hwa me a wo tie me no wona me no wo kasa o se ye na gyanom so akoya ahoho pen ewo mizri masase so infinchia poli ahanan ni aduasa o se mo nhye oba kunafo o se obi bi oyo oba kunani oba bi osofo tobo ase obi tie me obi hwe me oba bi aba ware wa abusua ufiri mu ni kura bewu kwa ben so na abusua panyin efia fo mpanyimfo edi oba kunani no efa so to aso o se mo nhye oba kunafo ana ewisia biala so o se oba kunani ana se ewisia obi omame ewu papa ewu ajanka ena yenhwe de akoso wo space no so social media kwan ya ye de nipa bi fa so yakayaka de etoda kora sompa dwumadie kora ye di no wo fidikase so etoda ho hwe bia na awere ho ayeden aka o se sa wo hye won so a o se sa wo hye won so a na wo su frɛ me pa na wo su frɛ me pa tie na metie won me Nyankopon so mefri soro mo soro etie won na mabufu anu ayeden tie o se Onyankopon se obema na bufu no anu ayeden na me den krante makum tie Nyankopon se odin krante ebeba sa abusua no so enti abusua bi tie me sa brei ade e friend se petuwo funtumwo ekoso premature death nipa mpanyifo nyina esa enti mpanyifo no sa no abranti a wo hwame ababa wa wo hwame sister wo hwame a wa bomodi abo bra fe na nyame apagya wanya dibia bi no owuo na dru so no sa fom so no nyayo wa gya no na aye wona nanom na mo aye anso so nipa no mo di ne bone no ose so nya sunku mi Nyankopon me so a ofra wrade a obi mo pam na afifi ho mo gi agapade ni free nsem no ni nisuo na ete gu fom no a also de waye di nyina osoro Nyankopon God is watching nyame hu na mo ile no adane akunafo o se obema mo ile no so adane akunafo na mo ma ayeye nwisia o se obema mo so mo ma adane ewusia enti obi wo ho a se onti ase die enti a o manyi nyina eseye onti ase die enti a wadwuma ni nyina ese no ene ne ahinta sem America kiro na ka twere sam ne se okra bi oye bone osofo osisa okra no na ewu enti ko bi akokum ni nipa mo sa moja no ka nya dan enko hwe no if the Bible say kan kokun ni nia ebe no Bible say ni moja no tiam ya dan
Efre wine Cain ne nua eba oku ni mogya ne tiam efre na wedi Nyankopon se nipa no so a ode kranta be mamoso enti na busua bebre yare abamoso owu abamoso nyame kranta abamoso oseyade abamoso enti say kan Acts chapter 2 verse 40 yentie enti obekasa asomafo no bere so za bere no obekasa we ya pam foforo we ya pam dada we ya pam foforo ni nyina ye Onyankopon anu asem osi maye nyi bi mfrim maye mfa bi nka enti yen ka say ensem a me kan ya pam dada na yen hwa say Yesu Kristo bae wa baye adwuma nyina wie wadi nkunim ni nyina wa sanua no so amanya wawu ko anso Peter she na adwuma di ase no yentie die Peter so kan Wasina ode nsem bebre ka ose ode nsem bebre ka wa hu di wona dance so na otu onfo se na otu nipa fo se moma wanye mumfri nema busua moma yenye mumfri enema abusua kontonchi tie wa busua bi wo ho a eye busua kontonchi eye no me abusua boni bia ye gya no ma aye no enu mo ene ye wo me no mie no eto ye eno so nti ana me no mie no ye haw ne ya mane adoso we ni asema me de ebre sida awa etiefo nyina me de kaka kire o se enya asole sem enya doctrine sem na me ba manyame manyina me ba ma me nuano masofo emompanyimfo ne nketu anyame asoma me se ohawo na edoso no eye na sama yepo ena sa Bible no tetede no eye soronko ene Nyankopon the Bible foforo na aba asodin de ebekọ ansoso no yemfa nyame asem enye adwuma nyame nhira amen na Onyankopon onya okese se ene wasai wo bere na ode hwe yen na ode tie yen ene me no ba be bon paye ene so ye mid week ene ye mid week obo afri Monday edwada besi sambre nyina da ye basabasa waso die na pese de brewo obo okra okọ unyuma so kura no ye nto na die ntia ya kan se Bible say nipa no super obo okra nipa na ma ye no bone no oda so tiase entoto ye o super na nkrata ni ohaw no na eba ebusia no so enti wo Europe ebeba ha wo Asia ebetiu wo America ebetiu wo Africa ebetiu region bia kron kase ni kron ketcho bia owo mu bia no ebeba ho enti ene ye bebo mpa ye dikan e de akoye busuam asrebo ne fache e de ama ye busuam efisa say ye kan Nehemiah chapter 1 from verse 8 ni 9 nipa ye friends Nehemia okotu nyame se Nehemia kai oka kire Nyankopon se nyame kai asama waka kire wakoa Mose no say ye foma onso wa pete yen akwa man mu be ma hawa ban so na ye sai ba wo nchen biom na ye nu ye ho a na ye nu ye ho a awa kuma mu a o na ye sai frewa wo so be fre soro mo soro aba ba che yen enti tiefo ne ahwefo me pese obo mpa ye di mechi kase urade ena nwumre yi urade wasama ba mate wasama se ohaw no bebre wo ho a efri abusuam na eba menso so me fra abusuam enti ena nwumre yi me dwan to awa urade na me fra wa urade se obo ne fache no ma ebe nso ma abusuam so bone bi ameja no maye bone bi amena mo aye minim dia minim ya wo me otumu ena nwumre yi Yesu moja ehwegu Calvary no enwura busia no ho enware busia no enwumre yi a sese ya bia wano na bompa Yesu Kristo bia wano na bompa bia wano na bompa bia wano na bompa bia wano na bompa ya wano na bompa woni a ya jano ma ye in the name of Jesus woni bia ya jano ma ye ya mama ya busia ya baba busia na ya wo ya to sa busia
Yes, Lord. And now you're midday. Midday. Midweek. Yes. And now you're Wednesday. And now you're Wednesday. And you're midweek. And you're midweek. Every that. Yes. Ebesi ene okuadai. Minim daya hodo awaso. Yes. Minim ohawa hodo eba wo so. My God. Oko unyuma so, oko onaye so. Ye bompa ye se. Obonefo ne hihye ye bi etia wo na wo twi. Etia wo ma. Etia wo adwuma. Etia wo kunu. Etia wo yire. Ewrade mpanguma. Wo wo hwe yen. Obi man so, obi kuro so, baby bi owo bia, ade boni bia, obone fo ne hihye se emra wo so, enu bibi na nyame so ho daye no. Bible say ye gitumu a, ebe ye adwuma na ya mpreso a, enya adwuma. Sesi a ye se ye mpreso, wo yeso dem, bia wano na bompa e. Wo yeso dem, bia wo so bompa e se wo mpreso. Already a bompa e ye mpreso se no. Amen. Amen. Afe na yedrum paya. Ye na janom boni omkodi ye no. Ohawa ade aba ye so. Yes. Obi hwa me wankasa wani aba ho so se enu nti na ye fie ha. Amane se nam so. Ohaw se aba ye so. Edi oboni ye aba. Edi yade efren se kwankro abeto abusuani bi won po a ye janom ayeti ama esum efa busuano o fra busuano pesa o di sofo a wo bere o pesa o sum nyame a wo bere o pesa obo abrabotene ne na wa de ho akọ heaven a o bere sa bere so yare hawo empa ye twato ye bo na ye bie line na tum na obi bia hawo bi da so yare obetimi afre na me na wa bompa ye magina fidi kase so ahye na sa mbere yi wa wo hwame a wo tie me fa insuo biara de ye water bia se ewo bottle mu ana se ewo glass mu sana fa si already ho ana se TV no na me wia me bompa ya guso obu o how timu se onu maduro kra ho nto obu o bibi da uyem bibi wo ha bibi tetel me wia de odi be ye bia onyame tumi ebe di echire ka sa Awurade Yesu ena nwumre yi Matthew wasem na na me hu ne se sa busuan na me firi mu no aya busuan kontonchire sa busuan na me firi mu no aja no ma yo boni bi ato ho eno na di o how bi abeto yeso Awurade Matthew wasem
na wasam se nu ye ho na ye san ba wo nchen a o se ye frawa o ba gi yen so e na na dwi awrade jeme so e jeme maso e jeme djuma so e jeme kru so e ma bomodin o me document ma kwento sem me kristo som wo yeso demo bonen shaso awo oboniye ade biara enimi di esie awrade jeme ye wanu na bompa ye wanu na bompa the bomb by a chat. Omu bebere ma wura dem a oba beda. Yes. O bomb fire server the say. O kwakodai anadwo nsem unim. Yes. Anadwo bombo. Be ma tunam. Yes Lord. Ye kan Psalm 91. O se nyoma bebere na koso anadwo. Yes. O bomb fire de wadwuma ho. Wadwuma mu ho. O de wo ma. Yes. Fie ho. Yes. O company. O ma tutu kwan. Owo obi man so. O so owo obi man so. O ma ewo fie. O abusu ewo fie. Wadwuma ewo fie. Anadwi. Fani nyina shawrade nsa. O se rade ma na mo home. O da wo na anya wo de. Bo sampaye no. O da bibi ba wo fie ho. Bibi ninam mantem ho. Bibi besisi o chance so. Bibi ko company no. Kache rade se ni moja no. Sheku ma cover no enye adwuma ma o de wano moja no kasa ma o moja no entre ma o de moja no fete spring the blood o se moja no fete de wano bomba in the name of Jesus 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 everybody yes yuma ya de shawo if you hold your let it go to God, I will yes to watch it. Well, yes to demo, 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 well, yes to demo. Lord of fire every year. Yamin Shira. Amen. I have funny a tearful. Yes. And now me baby Biela Natum. Na Obibia o Shami out Yemi. Our money be down so. Obeti me afre. Na me no wa bompaye. Yes, send your WhatsApp line on. To the screen ase. Obeti me ayadan our WhatsApp o prayer request aba. Ye no bebo ho empire. WhatsApp line on da hon. Sa so ena aya sompa aya studio line me no. Fre aya 0551 931 931 0551 931 0548 931 another day say wo fra bomodin say eye o TV no o be lower volume no o radio no be lower volume no na wa frɛ ene nyame asɛm ba ye o kan bi afa ho anasa mpaebo enye tietia na obi antimi mmra so bi na line no so aye hye de we de kan ba so. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. O dene baby o kase fro papa. Papa mbacho medini kwaku me kase fro bu akwa. Kwaku etiefo ti. Papa.
Papa, program ya jaba na nisha. Amen. Ye di enyi ya no asam ye aduane a ebidi edi ekra edidi. Nyame shira mo fa asem no nya adwuma fa nante na botanti nyame de wo baaye asase so ebebem yamfa ofoforo. Praise God. Ode ne baby okasa free o. Yeah, remember me because Takrade papa yetie wo. Papa, first quotation no, this one must be you. And me de be ma first quotation na ya de by Lamentation chapter 5 verse 1 to 7. Yo, man. Nyame shira papa. Again, point of that something Mo oni yankoswa enya dan ensom ewo fidie so ba bi owo bia nyame wo ho nyankopon asem ne mpaebo no e be yadwuma wo ha. Nyame shira. Ofo Francis so. Hello. Hello, odine baby okasa free o. Me Patricia, Accra. Accra. KCSA. Yetie wo obapa. KCSA. Obapa yetie o. Prophet here that mo church na mo dey there no. Revival here. Amen. Na mi tira mo pa no je mo kete. Monfa asem no nya adwuma saa na Awurade Nyankopon ebeye mabrabo mo nsankyere ne nyame nhyira o. Amen. Amen. Yeah, you if why it. Amen. Hello. Hello. Odine baby okasa free o. Ya to me ka fa free atuma ko fobia. Atuma ko fodia. Atie 40 o. Papa. Ele. Atie 40 o. Papa me chao. Maje wo so atie 40 o kasa. Yo, nyame sao fa ni benso ewo asempa o ya bere. Amen. Fasa. Adisia yo no, diga diga ya na no ma ya na mi na ya na me. Ido na ya adisia yo firi mu. Ama ya so ni aba ya ho so pa. Enonti ena Awurade asoma ya sa yemfa hintansem no mmra mo na mo fa nya adwuma na Yehowa Nyankopon so beje mo. Amen. Amen. Hello. Tuma ko podia. Nyame nhyira. Hello. Hello. Pacho me ta se ti e ko pon de Georgina. Papa yan ko pon sila mo ate. Oye mo kaste. Amen. Wa mam bi ya yi na mama ho den dan dan yi na mbra na ke so be nya kra bi ni. Amen. Nyame nhyira. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Odene baby okasa free. Obo ase etie 40 o papa odin. Pacho ma oneso kakra o. Etie 40 o. Mitio. Meyo. Erade me de wako a wafre sese ya she Kristo umojemu. Erade botanti a odi afre no. Erade ma ne mmere mo ma no wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hello. Hello. O waso odini baby okasa free o. Papa Master Emmanuel. Papa okasa free here. Ima. Master me ka free kuma se papa. Kuma se etie 40 o papa. Yo papa we dem pa chu me baba ko yari. Nani na die. O ko put for the blind na mpete. Oba no ye fa ne sai. Ba che friend ma get stop. Me no bompa ye. Erade me de wakwa igira oma ne ba Maglet. Yes. Erade ayaresa eya oma aduane. Yes Lord. Erade o se oma ntampiam no de sa ye yarowa. Me suma erade asem se baby a Maglet wo bia. Erade ma ne hu ade. O Yesu demo. Amen. Amen. Papa nyame stop. Amen. Of Francis, so praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free o. Obo asem odin de san obapa. Obapa ma woneso kakra. Efade ho. Ya mon pan fade ho obapa. Dia ho ne ya mon pan no.
Erade wa fran ya ogira so me bompa ese Jesus. mana koma so ade emre mano Amen. o Yesu demo amen. Amen. Also teme hello odini baby okasa free o. Hello oba pa odini baby okasa free o. Me pase ya femi Margaret Adma me kapase Eastern region. Eastern region mage etiefo tiewo. Mpese wa pa obo mpae mame na se mintimi so ya na dibe to mpae baby ama bet na na se there 6 months mintimi mpae na me ya na me ye me no mpae Erade ho na mere bi ate egu Margaret so me mpae se erade ahoden emmongura wo mu biom wo Yesu dem amen. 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 Koso ane tie yen. Praise God. Praise God. Ma oneso kakra odine babia ofrefre o. Bacho medication nkoko. Nkoko oba keso wa tiefo tiewo. Oh oba keso ntime nyina so. Ofo France so. Praise God. Praise God. Ma o TV no ahwefo ne tiefo ofre pema lowa. O TV no na sa radio no. Hello. Good evening, Papa. O dine babia okasa free o. Good evening. Even majo so o dine babia okasa free. Good evening, Papa. O tie wo ho yemfa ne pa foforo. Eya men tie ho. Praise God. For Christ so. O dine babia okasa free. Praise God. The line not to make us say far from. Praise line no so shit. Praise God. Praise God. Also bet me after 0551 931 931 0551 931 931. Obet me after 0548 931 931. Praise God. Hello. Hello, what's up, Papa? Hallelujah, Papa. Amen. Udini baby okase free. Hello. Hello, metie wo kasa. Mentie wo ho. Mentie wo ho. Ewo say TV anasa radio ma volume no mra from na kasa wo phone no mo. Praise God. Praise God. Wow. O friend na utie wo ayent mempeko wo ha. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free. Me did the dynamic kasi manso. Manso. Dibasa. Mama Dana yetie wo. Dibasa mo mpara mo pa wo. Opa wo fa won sa to ye fun na so me no bom pae. Dibasa yo. Mesuma Erade asem. Jesus. Na Erade a oma obone wonta. Oh yes. Ono no oma Sarah wo ye ne mre wa brem. Jesus. Erade mfa eban to yem. Amen. Erade mie oyefru na no. Amen. O Yesu dem. Amen. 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 Nyakopon be che obi. Praise God. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa Papa, fro. good evening. Even obapa. Neva, the patrol, me the Janet, in Cafe Tatina, Oba Janet. Papa, you sure now on your case. Amen. And I wish you now the prayer, I must be glad. I mean, short, how can I also eat me bomb paying the Darcy? Amen. Monko soa ne yensom ewa sompa fidikesi so. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free o. Kasi bugoso. Bogoso odin papa. Me did the man me yale me nyam Bible. Pacho bo odini biomo. Mansa yo obapa mansa membo mpae ma fa de ho. Yo. Dia ho na opesa obo mpae. Me yale me nyam Bible. Yo me no obo mpae. Erade me sumo asem mansa nchen. Jesus. Mesra yare samano. Amen. Erade so suma wasem kosa yade. Yes. Mesuma erade asem se mansa je wayare sa emre wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God.
Hallelujah. Odini baby okasa free o. Ebacha mi kasa sumra. Esumra odin design. Ebacha fami Gift oba mi tiewo. Ebacha mi twajuma ebacha nti mi ya pa bomalo. Me no bompai okru ne friend sign. Ebacha fami kila. Ene no bompai Erado se insan nya adwuma no mansa no nidi. Yes. Me bompai etwe adwuma. Amen. Me twe adwuma. Amen. Ema Erade akwa yima baby owo bia wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Praise God. Ma oneso kakra odeni baby okasa free o. Achọrọ m Stella m kaseta hema kokobin. Oba Sara chiefo tio. Papa mpacho me power nti hia mpai. Opa ware me no bompaye. Erade ona oka no Genesis chapter 2. Yes. Where rade na kasa na ohwehwa awade. Baby bia wafra wo biara. Baby bia ni kunu wo biara. Metwe na ware bre no. Ewo Yesu demo. Amen. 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 Praise God. Praise God. Also betime abaso afre 0551. 0551. Praise God. Hello, good evening. Good evening. Odini baby okay. Mpacho me feel you say takwa. Takwa odin the saying Mpacho me da bena sewa. Obasawa yetiewo. Mpacho Mama mpai ma no vele juma sam Wajuma sam. juma sam na me ma bi ko juma sam bi ka sam nye ye fie nye ye bobra so Enu nti na ya ba no yesoma Awurade asem ba ho nti me no bompae. Awurade me soma wasem ko wafra se wanchen one ne ma omadwuma sem omusika sem Awurade ma ne nya yie o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Oh, so odini baby okasa free o. Mpacho m kasa free Kumasi. Kumasi odin Kasa free Yesu. Afiafo ne tiefo tio. Mpacho me na mpesa obo mpaye ma no. Fansa to ye frɛ no so. Me no bompa. Yo. Awurade a Israelfo no kopie wɔ Misraim no. Wasam say ansa na Misraim awɔgyefo mpo bɛba Israelfo no nkyɛn na wɔwurade wadi kama wafa wɔ ho dada. Ma wafra wɔn fa ne ho ɛwɔ Yesu demo. Amen. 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 Praise God. Praise God. Also bet you remember so praise God. Praise God ma oneso odini baby okasa free o. Ene fa foforo. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free o. Mpacho fami ko beneja me kasa free bonwe. Bonjure eja kwabra ahwefo na etiefo tio. Papa mpeso bompa mami. Efa dia ho. Mpeso me di cho ewo me Kristo sumo. Ene obom fire. Awurade me de eja kwabra ba wa awurade wanim. Wa awurade a wo share Paul den. Na Paul kan se de otumi ade nyina ye. Kristo o share ne den no. Me bompa se Kristo nhya wo den. Na asem tumi nhya wo den. O Yesu den mo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ye fa ba kope anam ye no pened your friend one pened your friend you me dey nyina ba wiye. Praise God. Praise God. Ojira so. Edem fa foforo. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free o. Mpacho me kasa free. Okasa free brekum. Etiefo odin etiefo tie oni ahwefo. Me kasa. Hello. Hello. So me kasa free. Odia kasa ahwefo na etiefo tie. Me pacho ya kwato free na bada ba so no. Ni pegeri na ya me ba o me. Osa sai nya botere na minti.
Obeda so na ho no nyina wa yeden. Eya wo ya. Me no bomb pie. Erade ade bi ekoso anajo. Jesus. Ewo wafra ne hyebremu. Se no ka no Psalm 91 no. Me bomb pie e de wo hye Kristo moje. Me de wo dan a wo dem ne fi wo hye Kristo moje. Ade bi e be wo so anajo. Efri na dai koi e ma wo so biom. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free o. Ma oneso kakra o. Ma oneso kakra mente won ne ye. O say Wallahi no mon na ka ye. Me no ba bompa ye twa 20 o de koso na tie yen. Praise God. Praise God. Ye fa we pa de Fred Juma no si ha na me no wa bompa ye. Praise God. Praise God. Yente wonka yemfa foforo. Praise God. Odeni baby okasa free o. Okasa free sewi. Etie fotie wo ni ahwefo tie o. Pata ni kwana e kwata ni dia na kudia. O pese utu kwan. Na kudia mo. Odin the same. FM. Opani kwati. Me no bompae. Me kan Genesis chapter 12. Bible say Onyankopon na ma Abraham 2 kwan o ka kire se omfre na agafie na omfre na asase so na onkwa asase ono Awurade kire no so me bompa se kwaku Awurade mi akwancho puno no emaw wo Yesu demo. Amen. Amen. Sambre dia yente me emfa afrafo bia mo fra yen mo fa nche yen ye bre no ayabe na wonsuo no pagya wonsuo no Baby owo bia peja unsio na me no emompae. Peja unsio na me no mompae. Erade me jina wasem so was Psalm 107 verse 20. Sabre obi hwame obi tie me. Yes. Yare bia beto no so. Enya se onko hospital. Enya se onumedro. Anso ayaya enko insuo ya ekuta umei me hye Onyankopon tumi se embonwuram. Amen. Me hye Onyame tumi se embonwura insuo mu. Amen. Ayare se tumi mowura insuo no mu. Amen. Ayare se tumi embonwura insuo no mu. De ni bibia bubu da ho. De na buhye ni bi da hospital. De odane demont men sore. De oda owu ampaso. Awurade insuo yi kana. Erade ma yare santo no so. Amen. Insio yi kan ni pedue ya ma apomodeni oje emra. Amen. Obi tie me na wode wa peba che insio ekutami se ni tup mu na asisie de ekoso ni pedue mu na wodie mu se insio ni wura ni pedue mu a ni sister no mu a ni CD4 no mu a Erade ade bi esi kwan. Erade emfiri ho. Amen. Erade emfiri ho. Amen. Me shegu nsuo iso. Obi hwame obi tie me. Efi otimu dan odemo ehu tumi bi ba ho. Nsuo di ode beye wo ho bia. Adansidi ani akire. Amen. Obi abia adwuma, obi di bibia kogu adwuma num. Adwuma ne ugu. Obi adwuma na atofo nwuremu. Me bompaye se di ode nsuo beye biara. Enya chuma me bompa ye gu nsuo ho na me twenya me tumi gumu wo Yesu demo afa me bompa ye ma obi biara ena ohwe yen na otie yen di ohwe yen na otie yen baby bi ohwe ye free biara wa koma so ade Awurade ma ne mrem amen wa koma so ade Awurade ma ne mrem amen me hye wa koma so ade Awurade ma ne mrem amen yo pa juma me frère Juma ma. Amen. Me frère Juma ma. Amen. Bible say insanya Juma no. Ma insani ni dio. Me frère Juma ma. Amen. Ya otonwa yanto. Ochina wo Yesu demon me bompa ese atofo okrum.
atɔfo wo krom oko bie wo adwuma na atɔfo nwura wo adwuma num efra atɔfo obi bi oyɛ dwadini a ɔhwɛ me a ɔtie me a ne dwadie na abafom adwadie no adwuma no sɛ mpagya biom adwuma no mpagya biom obi oyɛ aban adwuma oyɛ company adwuma me bompa sɛ nya awurade anim adom nya umpanyifo anim adom awurade enom wo awurade nomo awurade nomo sɛ ne ɔdom Nehemia na ɔnya ɔhene atasasa anim adom de ni promotion de ɔyɛ ne nkrata sɛm me bompa yɛ sɛ baabi bi ɔhwɛ me a wotie mi firi bia mo a mo wɔ bi man so na adwuma sɛm ayɛ den nkrata sɛm ayɛ den mo a mo hwɛ me a ɔba nkrata sɛm okru nkrata sɛm oyire nkrata sɛm wankasa nkrata sɛm awurade mmeremu awurade nyama wɔ